me ma amamreba Park TV so high peace amamre cool odofo a ohwe me yenchia ne se amamre o da waje me so se yensei no musonfo frempo manson adakabrini gidi ye se mafu me nkyerɛkyerɛ be enaka kredi penifo se ofu do so a oye ni nyina saa ne tie na oba nso o kyere adwaye a na oye ne ho yie ene otweda mpɔ kwame atompoma obusukurum nyankopɔn oborebore nyame obo ade bo ne ho boko promoti a isan ho bɔpa eje yie didin ene akrabeto ono ahwem no mienu so abɔ ho ban ama yɛda so te ase wɔsensenko nyankopɔn a odi amantirenu ne nti ene yɛda so te ase adɔfo me nenso me de enkyerɛkyerɛ a ɛfa Ghana yafa hye ahodoɔ ho baako ene ɛbrɛ wɔ we de enkyerɛkyerɛ enkyɛ kura busumi duye twa mu ye ena me kokotwa saa afahye a ɛyɛ asante akyem agogo brode afahye ɛde brɛ mu bigidi sɛ bede to Facebook live ema mu bi ehwɛ na ene ena me be frase aka afahye no ho nsɛm ankasa eti wo de ne sɛ obɛgya konwa na abɛgye brɛ na wati emu nkyerɛmu ne yie na wo nso so wodi bi ato itiri ɛha peace amamre cool Frimpo manson adakabidi asante akyem agogo eye bia eba oman Ghana ha ye pe baabi a ye dua bode paa de a utimi etwanya enkane na ye de bona hafo eye ahafo goso na de twapoa eso ne ukọ asante akyem agogo a bode amata amafo fifiamia achichiri benchine ba Ghana ha be fa bode e de ko omuman mu ebinum efi Burkina efi Mali efi Togo te se enkura atwa Ghana ho ahia no ana ama yetwe ye ho ahia no omoba Ghana ha asante akyem agogo e be fa bode e de fi ha ekọ ye kire se enhyehyɛ a abande ba ye planting for food and job no aye adwuma pa we true fact ana America aye se politics na bi aye adwuma okuafo na bomode na ebra me kɔ ye no e bomode an na okɔ sapon a eye asante akyem agogo man hene ekodi nkomo na mkwaji na ni suade hu se ye ya bode afahye abepie mu wo ho ana se wonbotae a wode hye safan wo kire me se ebe afe apem ahenkron adekron mienum ho me che 1992 na wo hye asede bodue yi eba asante akyem agogo na ekowi ase no wode je National Best Farmer Award na enya agropra 1996 odigi award eno achi no emariwa emema emebunu emane mema omudom ho ahia adwuma ni mu aye ne kese ama ene agina edotina esese nananom ehyefa ewo ho eti we eye afasha enye se wo hye prekope debi nemum afi biara obehye sa efen wo hye ase efiri ebo bosome da mpamcho obubuo bosome da etoso mienu ekosi enan eche 2nd to 4th October ebo de oro no September therefore no to obubuo bosome da etoso mienu ekosi enan ara wo hye saa efen na afahye no wo de hye bebre na gukwam eda edikan no wo mo de boaboye ho siesie krom afei oduadua bode okori mu ontene so kire se bibi bekoso na ede etoso mienu no eno nso asiesie na agumu ene da etoso biensa no eno nso apata obedi dwuma no waase osiesie ho bo apata no kama ye tutre nyina mfidi ahodo ene se ntwefo beba ehye obia betena na ede etoso na yekwasi ada ne de ene adaje ni poso eno ti ene me bema ahwe na wonsoso woni hunumu woni tuamu a yeni nyaw woni tuamu a idijaw me kan sa ne mo nsa simu dia yeni nyaw eti ne de mpese woni tuamu a mansa so nsa sim ne yeni enyaw Frimpo manson adakabrini Mr. Good high Park TV so hwe afasha hodo eni nkyiremu a eda se he makramo mamu nyina mamro ya wo ma hwe na kwame eko sapon eko da sa so and the Park TV ya fa ya de every mono wo dia ri ko ko
sɛdeɛ afahyɛ no ho amammerɛteɛ no sɛ adeɛ bɛkye ama wɔde edwa bɔkɛseɛ no ahyehyɛ so a osiesie edwa no mu kama na deɛ wohu yi ɛda kɔsia da edwa no bɛkɔ soɔ no wɔde bɔdeɛ no bi ɛbɛgu hɔ kyerɛ sɛ wɔhyɛ bɔdeɛ ɛho fa afei onyantoboaseɛ ɛyɛ nsiesie biara nso a aka akyiri na wɔtwɛn kɔsi sɛ nananom ɛde santene bɛba adwabɔ no ase na afei ahɔhoɔ ɛne nipadɔm a wɔto nsa afrɛ wɔ no ɛwɔ biara nso ɛde wɔn no bisɛm abatudwa wei ɛyɛ hyehyɛ kɛseɛ a ɛkɔ so ɛwɔ Asante Akyem Agogo bɔdeɛ afahyɛ no ase bi wɔ afahyɛ bi aseɛ no nananom ɛde santene ɛna ɛkɔ wɔamabere kwan so na wɔakyeakyea biafoɔ a wɔdi kan ɛwɔ adwabɔ no ase ɛno ɛna wɔdi Nana Akufo and Odikano, Nana Akufo, and our Tosumienu, Nana Yamwa, Aya, Magnin also the grow, and the Che, Sana Aya, Becuhere, and the Che, and also at Tuaso, Nana and she has the grow at Tuaso, Nana Belto, and also Ediso, Yami Papa, Aya Sama here on the Tuaso, Sana Nana Pavu Floire. And the today at Tuaso, and it's here also at the Tuaso. Nana Pataba here, Asante Bamba, and the Che Eduha, Nana Opria to do action. Our Tosubiasa, I saw Nana Ajay Kachi, I ramp here, also Duha, Sana Nana Obey Asante, and also a just what he me I papa ayuko but the chero bemaro what's the from not every pom ama he just here no but the chero ha sa are nana konti here agoma here konti here sabre kora but the chair and adu ha no sabre eya nana na konko here and adu ha nana obiamo ko atutu boy here and adu hey nana aje tabi amania here Nana Baba Hene, Aya Bama, Dapa and Aduhano, Sa and Aya, Nana Amadehene, Omahine, Omani Nati, Ahine, Nana Amadehene, Nana one, Abubako, Yachama Solo, Bama, or Bama, Sabre, Aya, Nana Abiam, down so to two, Omahi, Chino Hene, and Aduha, and a Sabre, Waduha. Sɛ nananom akyia wie sei a sɛde amammerɛ kyerɛ no ɛwɔ sɛ nananom hu nsa bɔ mpaeɛ serɛ nananom a wɔne wɔn baabi kɔ ma wɔbɛkae afahyɛ te sei akyi nhyia no akyi ɛnsa gu ɛna ɛtoa so Wo twerɛ kronkron mu Yesu Kristo ɛka kyerɛ Juufoɔ no sɛ ɔmfa kaasa ne deɛ ma kaasa na ɔmfa
nyankopɔn de so menyame ye kyerɛ sɛ ense bu na chi asofo enso ɛbɔ mpaye epege dwumadi ni nyinaa ɛhyɛ otwe de mpɔnkwa me atompɔmansa sɛ ɔno so emre okanifo ni chikafo amen la kronkron ye kwachi wo ye bibie ye yi dwumadi ye sron kokra fe na obi se dwumadi ya no agogoro bi amen eja ye tuen safro bremoe be titire ni beboa me dwumadi ye nkoso ye bibia o dim ye nwini na o dim yetimi no nkasa pii sansa na no ka kire ye se obo mpaye a mo kasa pii na mo so agya no ni mu de hia mo nyina yenti de o man e hwonsa mo mpanimfo nyina hwonsa na na mpanimfo nyina hwonsa esre odom ni hira bra o man nyina fiafo mu sanse fiase no boss ni asase no aye tone ne ewo mu nyina no wo ya asase kese etu ho so fifidie bai wo de kua gyina ho tibra pam adam free edi tro mo no oka so nkwa asase so no nkono enokure amamre yense no amamre yentoto nase enuti empaibo na chi no agofo ma ofiri omei amamre fi beche Center for National Culture enso eka atwene na odi asa e de kire akanfo ya amamre ne fa eye enti sabri agofo mei ana won so sisi wo ho a wode asa enya atwene ka e be hihye so e de akire nanom amamre fa amen yira ya kasa amen amen kwaso amamre fi Center for National Culture masi ana ohu woni ne ampaya ibedwa wa cultural center pa CV so abri obana ya ko so na no de pefe de amaya baba na wa mama nsanyi na uza ampa ene eye agogo Golden Birthday Festival eye asamke jobra ere friend say audio so ya ka o se de ko su nyina live live on Salt TV on Facebook so and I would tune in to Salt FM 95.9 FM how many de ko su nyina live etie Salt FM ya ma say somebody mo no yam abeta ni mo dey echi amala ye jojo e di amaye atiti won eroti butu se asani nyina ko pepepe ema no de nam ha na emema no so de nam akanfo ya mamre adofo ahe park TV so na wodi hia wo hia mamre ene mo ko so mo ni echi odofo dum ye ni a afashi ni ni e to so ebebe fempo manso adakabre se good ana sab otimenti sabre na no cultural group ana sabre yo mo dada mo awona na ba be ko sa pa ko mai ne ni mo no ejina aye ani mo nyam dia ya ni ma ango Golden Birthday Festival and Kandaba Ekoso and Negosie 4 October 2020 sabre already be there every papa aye fa do for sem ko ba so cha dia so kwada ho no pa choma dia na aye fe ezabo ni ba do say ye do for sem amamo ya mi shamo I'm just a grow for why I dear Papa Montambano Allah bless you. Allah Babu Sa, Allah Babu Lafia, Allah Akbar. So you have a guest Posepa. Sister Jamai. Saturday Apostolic Church of Ghana. So many for her. I'm also doing yam every time to a energy. Yeramasi. Coronavirus wo ho eti face mask no se wo hye bia bobodi ade pa bi na hye na face sanitizer be ka fo ma o eye sabrei eye smart hygiene hand sanitizer se wo hie bia bobodi afo ni che Salt FM da ndua ne mu on benya bia ma ana se fra wa trufu na fe wo mo emfa bi emrew sabrei eye apostolic
Osofo and Assembly went to her. But who's the HBA? Honorable Andy Abia Kubi, Lawyer 1. Honorable Francis Ojibwate, DC of Azatia Chimdom District. HBA. Also, Abia. Nobody want to know. Abetaj Makesi. Kedamasi. Papa, Tuasomame. Senior American smart hygiene hand sanitizer. Would it be found with someone? I had the body I am for your new wing. And more ways than you wouldn't be. Now, what's in your body, but you know by no. A smart hygiene hand sanitizer. And I make out for mouth. Who pay me out for furniture, salt and the piano. Who pay me? And I said, from my true free 0244 033 814 0244 033 814. So with the smart hygiene hand sanitizer for with someone. And massage you with some kama. And I want to say your shop. Now there's also your bread. But what the other pep? Salt 95.9 FM. Mafia. Yeah. Aha. FAA ba.